Na no wuso pepraya otosimi no ewa Fijakwa Abre South mensini mu ewa Santimantemu na nanso ede to ne ahemfo enkaye nso anim se ensase a won motonom ne nyapade bi a won munya won sase no mu no eso emfaso no won mo enhwese won mfanye bibia ebetumi aboa mo won kro no akọ animu sense bia de bia no ye betwen sa ban no meye bibi emfama won na chemu a waye ne ma bebre nye nyina na obetumi aye ne titu pa no won akwan ene ye kwaye no wo ho won ayefuo nso sebe ya no baye ne beba ekwan ne nyentia ofasa akonya iso asre na ho aban abebo na nanka semu editu dwese anomompa watu ni nyina achi no ade e ha mu ye pa ayo makwan wo kyerema se aban ammo mo a edwo mo sie no enya de betumi akoso eye efrise enkura atwa mo ho ahia ba bedudwa wo ho nyina no omo akwan enye teacher ni behwa ha okwa wo mabio enti de ba ma dwunum se o se edika ne ye teachers quarters mina me di kai si clinic no okwa OPD ho nyina mina me ansa na wo mu beso mu anei o ma si blog no bia ka ho ye nya maternity blog bibi sa na theater nyina wo ha na ma me yes ene no se me nya police station na me am sa yi nsase nsase ya ton no nyeni nyina na ye de ton to mafira ana nyeni nyina na ye de to aduane di oso odwene o man no a utimu no vise troyi mu no nyame se ehwe kuro no mu asomdwie na kuro no ye yi a wo ho na wote oso bedi yi nti anonti na no so be police station anso ha na mu se ba bi e bedi dwa na kuro no ekon kan no ade obi e pagya no ho metuma nifa ba bie nsa ene se nsase kuro ya me de ye mpuntudwuma akokora me fa bi tonto makata me ho a me de bi to aduane di eno na me sa de hwe oman amen ne de mu hu ne eye market ya yesie ode senwe atudwa e wo mra Bisland Charity Foundation for ensu a umbetu emomo no omo epa ho entoma wapanyini pa wada Bisland Charity Foundation ano Ora James Donko Jr. at the books and computers and was signed at the 5,000 Ghana cedis eka ho so on from Anglican school ewo ho nen kasemu assigned to just say enam sem yam ya bi wo ha enam kanea eninti wo motu ho anamo kanea eya dia eni ho ebi wa no ha but entren ko achiro no kanea ni nduru ho hono ma so na de bia menam enti ye kasa ne ya no transformer 200 kVA and also ye de ama pejamai nana awuku denchem